Ene anopa awia anwumre. Mede Awurade Nyankopɔn adom ene Awurade animonyam ene nchiama obibiara bote musomfo asante Benard. Ebia bi adi Benard ho adanse akire open. Ba wonya hunu ne da na wonte ne nka so da. Enti unnim sene Benard tie. Na unnim babia Benard na brabo fori a obesi nia wote ne dire. Ma me papa me nua brante onua ba hwe abrabo bi beka kire se abrabo eyewo oboa wodadawo entokwa biara ni wa asase wesu entimi ntwa apart from Israel on Lebanon for no mtokwa no na ono no kra no eye nnome a awurade ka to so enti oduba bi a ekofom na biara ni wa abobra ama abrabo no atim de ne awie ansa na akowu bra wo ba asase so bebo no wontimi mo wie ta kosi se obekowu abrabo ye watch ba se wanhu a na wanhwe ni ya obetim abo apa ho wo brabo no obebo apa ho bia na kai se wa brabo no bo 6 o'clock ba enam se wanhu no abekwa akobo ne 7 ba still no nkire se entime meto so oni ntima awurade hyehye mmere no oma adesa na anopa ba na adesa na sa ba anopa na 6 no boy no onya kobo anwumra osane yesum ba ono odi okoda sane abrabote da word watch best stop no wiase watch best stop no na atemuo ne eba enti watch enti men stop da wo watch ne best stop a na nkire se me kora be me watch a stop na nkire se kwaku watch a stop na nkire se adwoa watch a stop na nkire se afia watch a stop. The life is time. Life it is not what? Life it is not war. I want to say the truth for you today. Enti se war bobra. Na se 2019 wa brabo anko yi a na nkire se 20 wontimi enyeye. Awurade Nyankopɔn se mfi apem eyo no awurade dakoro. Hwan ne de osidane ofitin ya na akwakọ dadane num. Obehye dane nase. Akoto blog. Plot no beto. Na wato awie no. Na wakoto netie abiguda a plot no so. Obemba kodo so. Enti netie ne beguso a. Na wakope cement. Na omwatwa blog no mpo awie no. Sese oguo mana ho. Ansa na mesini ontimi fada kro nhyehyɛ dane. Ohyehyɛ ne time to time. Na awie no ode apono ansa ne light akɔbɔ so. Maame safoane bekura wo. Na dakro pɛ wodi sipunu na ni bie na ukɔdan dane ni mu a na wo kyerɛ sɛ dane ne ye wo de ya. Enti abrabo winshira badakro pɛ. Uyedie opie dakro pɛ. Nipa beka se mepeka ato. Obebre apesika no. Na odi akwa akotua ka ne ka. Bia obetuatua ne kakrakra. Dakro pe na odi ka ne safoa besi ka na ni sei. Ansa na watu. Oye one day. Hwe wuo nipa nwuni mienu. Bi betima yare. Omode ne beko up and down. Bedi bechini wiase nyina. Onya ayaresa. Ba one day pe oda ya onsori. Eye dakro. Ba benyensa ne bosome nkono. Bosome nkono. Ba dakro pe na awo abofra no. Eye dakro. Na ode wo abofra no. Bosome nkono ne nyina it's the out for you. It is past for you. But only one day. Only one day. You can get it.
me kasa kyerɛ sɛ unhyira yɛ da koro enti deɛ one na mu no hawo na wuhunu no nisuo na wɔte no ensɛm no a ɔmo ka gu abrabɔ so no ma ne nyɛ wo nwa da koro pɛ ne yɛ wo da sɛ watch ntimi stop deɛ a wabrabɔ unwu ya stop yɛ nipa biara wo wiase sɛ emmerɛ a wo watch be stop no na wo dada kam ya ma wudi ne biem sɛ wo watch no a stop nti sɛ bi betima aka sɛ life is war saa da no betima aka sɛ it is war, it is finished for you. You are all is to finish. Ba wo te ase a abrabɔ nye ntokwa. Abrabɔ ye tam. Empepere wo ho. Watutu mrinka ahwe ase. Wa ye wiase adwuma nyina nso unhunu ano. Wa bayifo no yo anya bayi. Omre ni nure. David was rene so na osunisuo. Wasi Awurade Nyankopɔn anya woro ka me ho ntam sɛ we ma ye hene no na hene na me bedi ne ye adwane we su ana waka bi wasi Awurade apawo efise o kyekira na agye egu wotu wani a unhunu obuafo da David na ansoro ne so na ni nhunu nipa ba da kro bi oho a ohunu nipa ba akopɛ ohunu sɛ dom ne be fa no na omode ne kofie wodon ne wo ho ba wonya hunu ye ansa na behu fa ho ma Awurade Nyankopɔn ansa na behu no sese obene Awurade se obene Awurade a ne wo dwene ne wo ndwene nusuo na wo te no ka na wo bu ho akonta no oni fie na wo bere wo ho no ntare na woni se wo de da bia wo to atete no wo ndwene saa de ne ho se ubehunu se Awurade se onwu a ubeye nkunendefo no nsia ba anopa ne wada wasore na onenam oti se no nsia foforo abo maame die ntima omfa ono so nante odi okoda saa no nsia ne boye no odi okoda ni makwakoda na oda wa anopa na wahu se saa no nsia na asenabo na wasore saa na abrabote Nyankopɔn mre ne mrepa ne Awurade aka fa ho no beba nwate me ni awreho me kire wa abrabo ase na me kire babia wana mo betima kwa koduro wo ba hwehwe Benard ya behunu no ise uko YouTube ba uko YouTube abate Benard de wo pese unyame number de ya ma me papa abrante bia na wasu nisu akere unya aboafo da wo pa futusem hwe ko Facebook o uko atwere Benard asante ana asante Benard utwere ubenyame na me kana ma kire wo sen hwe wa wo pese wo ye recording ewo music wo ye audit ewo moving ana wo pe bi amana twa wusini amawo wo pe bi amana master wo ndwuma na number 1 recording studio GM recording studio se mo behunu me videos no aya mon time hwe yare telephone number de begu ase GM wa amobrase wo frɛ no wo flash na ono abɛfrɛ wo obebisa wo hawo se wo ho nso a twibene no obɛboa wo ama wo ndwuma ba abɔntene ana video te sɛ de media na wo hunu no GM bɛboa wo Awurade honhom wɔ ne so koso ɔne sɔfo ɔne odifo ɔne evangelist nenam nti no ɔwɔ ahobrase ma nipa biara sɛnea ɔne nenam te no nyame honhom adware no obetufo GM recording studio wo apenachi akwana kwa Accra obekire obabia wo beye ndwom no mistake bia wo mo beyi afiri mama wo na obenya abotere a master ndwom no ama wo ye the telephone number ne begu videos nase nti wo ye musician a
ana wa check wo pese wo twesini auditing anything wo telephone number na frɛ no ono be din komo de ɛha obi obɛboa wo by wo pɛ Benard number de a sɛ o twere ne wo Facebook ono ye nkita ho ansa na wo saka ba recording studio ne de wo benya number ne wo videos na se ba me ankasa me number de sɛ o twere me wo Facebook Benard asante ana asante Benard awurade nyankopɔn kan wo ena anwumre awurade njo free hawa owom na ewasu akyere aye wadwendwene awurade nkae wo na ohunu mɔbɔ na awurade ma wo hunu sɛ abrabɔ ne ye watch enye wo nti sɛ oto bo ase wom nyesa wo behwe ase wo pese wo ye sofo nko Bible school na uko Bible school awurade honhom ne wuso hu Benard be chiro kwa fa so be bom pa ya ma awurade honhom aba wo so sɛ uko Bible school a enye asofodie eye wo force ko awurade si man fa free sura mawa wontime mfa wo penti uko Bible school do pe no odi sofo nti awurade mfa wo ho awurade nka ho awurade hunu mɔbɔ onka wo na doyem eye musonfo ne mechachiam e wa do mobile